Somosompa. Yama for native for Kwabamra Santima su TV amane ne amamre fie. Na no jode twam no yewura Otumfuo say tutu Santima nyina ewura babetena ase. Ne ye nana no matena nkonya bedwendwena Santima kase sebi nsema nkonya de ato de bebo bia hyem nyina nana no nkyena nkonya babetena ho. Eba be bubu sense ne yenya Denyase sebi Denyase asena babeto ho no yewura ma yete asese na nahema ditwumu abonye otoso miensa nya de hye de na akire no wura ba akososo akose sankrata ye jwa de twam nti wantimi anka asem nti ne na yewura be bu asem ne yenya opani ba ko wa ye mompini ne ntwetwe nkomo ne ye hwede Denyase nsem na kwakosi yewura ma akwaba mra Santima so tipacho odin yesu awie efrem na na kwadwubusi ye achianse ne Denyase obo okomfo say yenya obo konfo de na say nana wada roma na no jode twam yewura ka asem na anye yi ne say yewuso owura bi yewura tena ase ensem na nyina atofa yewura tena ase de asem ne kosi ye nyina na yehu am say ya betwe yewura sabi opem so ye na behia enti yem say ye frɛ wo wase asem no wie ne abɛfra Denyase ne achianse de no na kase yemu de akonya de achianse de niti no yewura etun direct my say achianse for enkofia akonya ye ne de hie sa aka die wa naija ye hu so nwa be ma bi super say o krata bi e dia da say ne ye twiro abusuadua ni nyina ye ne nyina wo na ogina ohima na chi na abusuadua be bi ne wo ani yura say nya hwe say ye mane kasa nti ampa opem so de ye hye adwalai ye ba nei wasa ko ye se de ne hu wo so no minim scrum for ko ahwe de be no enti ni wono nti eso opribie yewura so ampa wonso aye ade bi ye hye enyi ene eto enyi so ate ye ma no ya wode be na wohwe na ye mfa emuaye mre no so yesu yetie de nso ye wode be na wohwe de be sibia be sie ya wada no ye hwa de akonya ne yewura de kaka no jode twam se maame na nya de hye ye nana ote so nya de hye na ede nkrata na sesia onia na wakwakofa ba no so ka achia se abusua na esi akonya na yeye no bi ana wono so ye hwan awakofa nkrata da ba sesia asem na sa akohye da fufu ohima ni nye odi na chi na de opa chen se onana ahu no afa de enye onana ne ahu na ohima de bebo so asen an ena odi boss ye na se abono ene se ekọ twere abusua dua na ye twere ye no ne nana bia ne nana na ekofa no betena ne nchen ena ese bi owu ba e sa tam so no na akwantu ni adade ena onua be man e betena so nso ni na na opokuole e kan ni nyina che e ma ihu de wa chi na mami misa asem o wa be ye pani a wo achiase abusu ba be di ade no na ema enifi anase no wo ba wo ho na kwati kwan bi so na ebi fa na edi akonwa ne ma me da se bru enu anu aka no kwati kwan bi na nso sembu ayen kan because ato na opokuole na asin na na chi ana na chi na na ebedi Denyase akonwa no yehu ya ne se odi aba adueni se adueni ye ne krachi ni woni ne ekutuba ni adade na konta nti ye mane nti no wode ma no yesa ye pi na mpanifo se uni kama fo wa asem wa ene ne de ya kotwere busuadua no ono aso hu sampa on meye on kan ye ho bi na atimi abasa nti aye asem bi a yese nua no ma omunim no ma omu wo se wo ye de hye no wo mo de se obenya obusuadua no na da chi be bedi emo bia ma uni wo kra wonchirima no ebe hunu de ho uni wa wonchirima no be hunu de ho ya papa yesu so wa dadi mpacho Denyase de achiase ka bibi kakra yesro ene de ekwan no animu ada ho se de kurura Asantema ewura ese no wa ma ye nyina hu abusua dua no enti se yeso onkonya chi na ya wade ebe na otwe omra de nim se de Asantema ewura wa kabia no ebebem chi ye de ye wobre ene mre ma no so wode bebi a de dabia no ebetu yie ama papa ye de aba ya fa konya resu ne misawo Denyase kuro na sesia no akoye se yi peja nana de afiri ho no mo a achiase abusua so mo joma konwa no kuro no mo tesen kuro na nka sesia mo tesen sesia ikuro no ye se de wo hwe pinche a emunye because ohema che baby ohini che baby mfi bebre mo 36 years ni a akonwa no eto ye na obi ani ye no se e saka ya aba division ba bia kodia disi ne pese kurura Asantema ewura wote kokoso ono ampa obi mane so
afrema na ase otena abandwa no so na papepe ye de eba medase manuato meso ye dase ahwefo ha Asantemaso TV bo mode so be subscribe channel wa share Jumadi Denyase na ano joade twa mu owura foforo sa kofa nkata kire se ono so busuani a sebi Denyase hema nana educhumu aboni this year na sebi mpreduasa I am going to careful. Mr. Comment in a moment, I am going to careful. I am and the same year, Otumfuo to asem no as I sheda. I na watch ye di enemy yawa de be na watch year be bua 7 nti egusua yewo